Israel shefo emfrosoro dwom mema manisuma kire me pono ehin na memu afiri beba memu afiri awurade osoro ne asase yefo no oma wonan wati de wo hwe wonu ntonko hwe de hwe Israel no wo ntonko na wona awurade ne hwefo o awurade ne wunu wo nsani fa so owia nhye wawia ana wosrane anadwo awurade be hwe so wo boni nyina ho awurade be hwe wo kra so awurade be hwe wo difre no fi ba so e de afri sesei e de akosi dada amen amen onyame ya madwuma nyino bade akuya omyo ya madwuma nyino onyame wani zeni ba mo bazazi su onyame wani Kachani ya ya
Unyami ben kura na Apostle Thomas odi ben pa ne mpanyifo frɛ no so omransra ban mu yi. Yen ka bri goma Yesu ya osum ya de hyede. Eja kronkron no kwafo. Ewurade Yesu. Yeda wase. Yeda wase. Ye kanfo din no. Ye shodi kasi ahotia no animunyam. Sɛ na mutumi no adoya so. Ebire duru ye afinhia mpa aboyi. Ewurade Yesu. Okodo mema ne nipa nsusu sɛ yɛde ba asase kronkron so finanu ko siara no wona ma adun moboro nso aboya ho ba besi ne da ukua da yi ye hunu boni biara o na wasa ye mi wura asedan kan oda amen owura Yesu ayeye kan oda amen ya da wase ne apa chese hu ye mobo ye wura de Yesu onko an ne afom wo ya ye oni mu bone o de bi mu kasa mu na ho ati watammu mu awia bere ma ya ne odi nhyiamu yi ye kase ya tere ne fo a ne daada ye ho na no kuro bia ne emu ona ye no kwafo se kebo ne kire wa o de be kyen mi wura Yesu ya ba fo ebo ne kye da amen na fe bransra ba mu wona mutume su di asase ya mayen awiye brei sa ha ne wo yi se udin entena ha ti mi wura Yesu ya bayi ya asase kronkron for tumi tena asase so amen ba ya wo se nkyere ne anama ya tu nyina bransra ba mu ba ya odwuma se de otumi kase atie ne be hye ho ane monyam okra bia digidie be ba kronkron bia no okwa na ho ne nyina nyina wieye do yare na nya yare sa apemfo awa asundue mu abonyina nya ba to ona so adwuma sem ayeye wa bia ware kwan akoma so adie bia da odo okra bi so ba kronkron bia no ya wurade Yesu sa wure ho na odi ba mpa okwa na ye nigye wo ya ne se be de wase Yesu be ma ye da amen biura be ma ye da amen twade ne nyina aka nyina ya odia ye ne adi kan bo ya ho ban ono no mokwa so fo nyina bra asudie mu mo nhira mra ye nso na gidi adwuma na nyankoso krodia no buma wade aba mu ma krodia enye yie ma ne nyansa nkyerene gidi adwuma aba henti no ma krodia ntumpo ye nhye odi ani munyam wo hyira krodia di a no hyira ga na man eja o ma nyina abu onim koso mo ma ga na asudie dinkuni man afimpim ye ne aduani nsian ma ye die mra o ma mu ma asudie mra ma mu ye nhye odi ani munyam Yesu ye nsam ya da amen na o chimpa bo ye besere hon konkron pa hon konkron mu na ye mu hwe ho odi gugu yo so hwe nyina ye de wo pe ye be wie mpa bo ye be ko no ne ye de hon kokko ye watwuma no ye ka ma ne ye de ho adanse a kire o man no ne ye hye odi edi munyam wo ye de ja ne asunye mafo ewiase nyina agye nkwa wo tumi ade nyina ne ye ye wurade Yesu odi ni abo na wuku ada wiai bransa bamba ye wadwuma ma de wo panya wo man wadi muti unhyira mra Yesu da amen Amen. Macho bonsem kese o baby out here. Bonsem. Ma onsani fa no kosore. Kase Ewurade Yesu yado ase o. Ewurade Yesu yado ase o. Owura Yesu yado ase o. Owura Yesu yado ase o. Amen. Amen. amen Yada ahini mu hene. Ani ewura mu Ewurade. Yes. Domu bema. Wadi owuo ni asama so nkonim Jesus koda to ba chiribu Israel botantim Jesus de okasa obi tumi nka bi de o sha ejina na o hini obi tumi tum na o to obi tumi hini Wonderful God. bema ba ni wanyamfo a woni wiase nyina je nkwa na osmafo Paul di ni wo dan se edebi ni wasoro na edebe ni asase so Yes. na edebe ni asase ase yes a odi amani pase enipa monye mu nkwaje amen aka edi Jesus Christ amen bonsam kese ma owura Yesu Bonsem kese power ha. na doye ni mobro hunu ni papa ni tumi ni kasiye na wanwa tweme mu ena enne menno yenya akwanya yetifie ha na yesori Ewurade ishiraka Yesu ni da Amen. sanya Yesu a kaye mobo Pa. sanya ba ma ban monyamfo yi a enke ti sane ati Pa. wa hwa yaso afimu ade yankwa kyeye Yes. ishiraka ni da Amen.
Amen. And then me that's of penny. Thomas Edu Bempa. And then in penny. And you know, see. Me the Jidi have 4. As for Safum penny. Safum Manina. Me nano me janum. One and that. Woman do a double bottom. And you fear. The dad of Munina say. Akwanya Cassia. So penny the mammy. Ebi aka me gina na mo se mama nkasa ega me nya akwanya ntumi nkasa na so bra me be gina hai obi anya dede se o mama nkasa obi apene so sa Bible say enhira no de o kenkan Yes. ane de o tie edi ye nsam no na o de wa kyere wo mu no bisie ebere na ben amen Amen. enti wa wo tie me na oso Nyankopon enhira enkan Amen. se na wo ba o help bi amane bi dadwi bi godana bi to me be a homo so empese ubenya wasumdua and not your two surumunukum no on fanning send pe di men some to abrabo so Amen. Ade bia wo je biara Jesus Christ on your mouth amen Amen. ya walking can run in shira Amen. Amen. oso yakopon te nim tie nkyere mo Amen. na mo so ensimu yie Amen. Amen. dia obeya koma papa na odi asemu a ewurade na me so de ben ebesie no ewurade susu nhyira enka no Amen. na se me se baka na me gina America no de wan fama nse bibia mu bio na mu wie na me bedi so a na me so nhyira de to so afọ Paul say e kan Nyankopɔn asɛm wie a betena se na ma hwɛ sɛ asɛm a me ka e me di so bɛbɛbɛ na me so ma anye numa bi a emfra no kwasɛm adɔfo no enne me pɛ sɛ de ewurade Nyankopɔn de ɔbɔ soro bɔ asase e de ato makoma so sɛ ene me no nsuam e kan pɔtɔ kasa bi sɛ understanding enti aseɛ Yes. amen Amen. amen Amen. Onyankopɔn ɔbɔ soro na ɔbɔ asase Preach on. ɔde enti aseɛ ɛna bɔ wɔ soro Yes. ɔde bɔ asase Amen. wan kwati yɛn mu biara anye bibia wɔ wiase Amen. wan wiase ma meka yɛ ɛbɛyɛ wadwene mu na sɛ ɔbɛka yɛ a berɛ na Onyankopɔn bɛbɔ wɔ nipa no ɔtwerɛ no wɔ Bible no mu sɛ momma yɛnyɛ wɔ nipa ɛwɔ yɛ suban so Yes. Successful. it means sɛ nipa na wɔn nyinaa te aseɛ te sɛ nka obi ka sɛ awurade me na wɔnyɛ adwen sɛ yɛnyɛ wɔ nipa wɔ yɛ suban so sɛ yɛn nsɛ soɔ na mmom yɛnyɛ no ma no nsɛ dua bi a nka misunderstand yɛ dɛ Bye. but nipa nyinaa te aseɛ Yes. wɔn a ne wɔn so saa abere no abɔfoɔ no wɔn mu yɛ adwuma no wɔn te aseɛ Amen. amen Amen. eti ɛnam si ebesua nte aseɛ at the same time sɛ obi anya nte aseɛ a heaven ɔntumi nkɔ hɔ da kyerɛkyɛ sɛ ne yɛ o without understanding nobody can enter into heaven. Yes. Number 3, adeɛ ahyɛ ne nso no sɛ sɛ woanya nte aseɛ a you always retrogress but never progress in life. Yes. Tiɛ nie ebɛ sɛ na me nsɛm ne ntiɛntiɛntiɛntiɛntiɛ gyedi asɔre ɛyɛ asɔre a ɔsoro Nyankopɔn ɛna de fa nana Samuel brako Yes. ɛso ne bae. Amen. tumi a Onyankopɔn de ma nana Samuel brako no ɛnkɔ baabi a Yes. ɛda so yɛ adwuma bɔ nsɛm kɛseɛ ma Bonsem kese power. Amen. But say, and I'm asking you, you be who say, you're lucky baby. Now, the lucky no, if it's here, a pet remedy to it. Amen. Now, you're about Brody. Amen. Amen. Home and go baby out. Yes. 2 minutes go baby out. And say, General to me, what do you champion on by here? Me say, and go baby out. Yes. And go baby out. But you're lucky baby and Tiasia. Yes. Now, any uniform was a make out. Debut. Our fool. Yes. And Tiasia and your jumenti. Obi our you. Easy. And Tiasia will be me na Juma warrior and to me Yankaswa. Oh my Ghana. And Tiasia any MPP and NDC. Oh man, it's been prosper. Easy. Fisa obi sasia adiana warrior and the be and kaye. But because only need the same political party, so Obama to send now warrior when we are on to us so that meanwhile they are using the resources of the country. Tienio, it is a Kobasa
toaswa we so ba ono so ntoaso sina me tie na omampanyi o chekonya so yi o ka say oba ne second coming here ade bi MPP eba ye bi o ma nwie no obebọ modern say certain percentage there obetuma wie bonsam kese pa Bonsam kese power. So asase wo ya ya ba beta ha ya tie yi aya bo awurade dim mpa afi tie asase se na me nuane ka no Painjo wo so acha woni ne mpanyimfo yi na asase ene oni hebio so panyi Thomas adu be mpa ne panyi ehunu se ehun won fa so se oto aso ama adwuma no yenkoso ma won sa so kire panyimfo ka se panyi ami nhira mo Awurade nhira mo. amen Amen. besa na mnu sua de kakra Yesu be na adwuma no okọ no Yes. ade na hia ne kase eye bi akoye Preach on. eno no ntiase Yes. enti come Acts 17 verse 20 According Yesu kon obompaye Yes. na yetie ne pa onu asem According to John 17:20. so tie mi am si tie mi kase me nware no Yankwa. abeche mase efiri na ko wa de beso Amen. efiri na ko adwuma be yiye Amen. efiri na ko branch na wotim no branch no be nkoso Amen. efiri na ko gidi we ebe yiye Amen. isa ansoro watwen ana ansoro me so matwen na ye ya to wiase ye be heaven akọ no ye be bo den say ye den tiase betu na mo Kristo mu na obi a won so ba ha ne na o pese onyame yi na ni onyama ti ene ne tumi ade de kire no obebo mo den say obenya tiase say oni Kristo de be nante ansa na wotime di nkonim ansa na tumasi ni ye ka amen Amen. Ati Bible say John 17:20. yanko Obompa yama na chidifo ebeba. o se Yesu bompa de ma na chidifu ebeba Na enye yenum kutonti na mesere. kasa wo kan ye yen eho asem Amen. o se enye yen mu kuto ho asem na meka Na wona wonam wasam so beje me adie no nsu. na onipa biara ebenam Yesu Kristo no asem so na sa nipa ne beti wonu Yesu adi so ka ho Se won nyina anya baako. o se nipa nyina anya den Enye baako. bon sem kase pa wo hama me Bonsam. o se won nyina anya baako Yes. Yesu mpa abonie me dofo tie me na me no nkasa kakra Amen. Yesu nim se baako ye ni hɔ a na dwuma na ɔde agye asuafo no Ebe ye okwa. nokwasɛm Eyiye. enti wokɔ aka mu a ɔmo se praeɛ yɛka bɔ mu a Emu. wobu emu Yes. baasa oyi baako pa Nebu. wobu a na ayɛ dɛn Na ebu. Yes. akankoro yɛ asa ka kyerɛ sɛ baakofoɔ wɛrɛ duru a Egu. meka biribi akyerɛ wo Pa. yɛbɛsɛ gyedi asɔre ɛyɛ ye Yes. na gyedi asɔre to mpɔn Amen. obiara wɔde fam deɛ a ɔbɛtumi ayɛ ama asɔre no ayɛ nkɔsoɔ Amen. na obi a ɔse ɔnyɛ ne ho nteaseɛ ama Kristo animonyam ɛne ne wu ɔbɛwuyɛ ɛntumi nwie pɛyɛ ɛma afoforɔ bii no awurade ne obi ka Pa. amen Amen. amen Amen. yɛka nyame asɛm na akyerɛ wo Yes. meka me masɛm Yes. read the Bible Enye yenum kutonti na mesere. wɔse ɛnyɛ yɛn mu kotɔ nti na mesrɛ Na wona wonam wasam so beje me na adie wɔna no nsu. wonam wɔna masɛm so bɛma ɔmo nyinaa ba Se won nyina anya biako. sɛ nnipa nyinaa nyɛ baako Sadia wo agya wo me mu. sɛdeɛ wo agya a wowɔ me mu Na me wo mu. na me nso so mewɔ wo mu Se won so nya biako wo ye mu. hallelujah Amen. na sɛ onyankopɔn ne Jesus Christ Yes. ɔmo yɛ baako Yes. tie ne yɛ paa ɔsɛ ɔmo yɛ baako Yes. ɛgyina no no wokan Psalm 133 a According na to baabra Psalm bɛka biako yɛ ho asɛm verse 1. kaba mu no nti Enuanom baako ye mu nhira. wɔse anuanom baako yɛ mu nhyira sɛ nka yɛbɛsie yi kwan yɛbɛfa so bɛnya nhyira ni sɛ yɛbɛyɛ baako Amen. nyame ma adɔfo nom mo a motie me dɔn ne berɛ mu owura Yesu akɔnyɛ ɔde ama yɛn a meka kasa bi akyerɛ wo yi wotie a ɛbɛsi wo yie Amen. adwomtofoɔm ɛsɛ moyɛ baako Yes. adinfoɔm ɛsɛ moyɛ baako Yes. asɛmpakafoɔm ɛsɛ moyɛ baako Amen. agyanom asɔfoɔm ɛsɛ moyɛ baako Yes. mebato asɔremam ɛsɛ moyɛ baako Yes. adeɛ bia wo nipa yɛ biara wɔnhwɛ sɛ wobɛma biako yɛ ayɛ adwuma anyɛ saa saa nipa no ntumi ndi nkonim da Eh nti ɔse biako yɛ mu nhyira yɛsɛ kɔ Yeah, yeah. wɔse hwɛ yɛ ɛyɛ Any fa eye. ɛne fa ɛyɛ Se nuanom bom tena fa. sɛ anuanom bom ɛtena faako enti ɛna a yɛaba yi hwɛ ɛyɛ fɛ paa Pa. sɛ obi afiri ne kurom ne abɛhyia wɔ ha na me nanom ɛne adɔfonom magyanom ɛnso de wɔtɔ abɛbɔ ɔtɔm sɛ ɛyɛ baako ne ahyia sɛ yɛ a wɔse ɛyɛ na ɛɛfɛ Nokore. yɛkɔe Ete sam pampam wo pa. na ɛte sɛ apampamu
kɔ ɛte sɛ hɛn mo mbosu na ɛsoso a biako yɛ nti bible sɛ ɛte sɛ hɛn mbosu a ɛsan gu Zion bepɔ so ɔsɛ okuani yɛ adwuma na sɛ nsuo ntɔ Owusu adwuma no yɛ kwa ɛyɛ ɔkwa tiɛ ni o sɛ okuani wɔyɛ adwuma na adwuma no nsuo ntɔ Owusu a bosu ntɔ Owusu a enuma no hye Yes. na ɛsɛe saa na kristo ni a ɔsɔre nyame na ɔwɔ nsɛm sɛ ne mu na ɔntumi nyi nsɛm no ntɔ ntwene yes na ɔnya ne ho nte aseɛ ɛwɔ nyame asɛm mu no saa na ɔteɛ na sɛ yɛde biako yɛtu adammɔ a ɔse bosuo bi bɛsosɔ yɛ so na saa bosuo no ɛsosɔ a ɛsan gu Zion bepɔ so ɛde sɛ apampamu mu pa a ɛsiane gu bɔdwesɛm ɛwura bɔdwesɛm nokwasɛm ɛsiane fɔ ne ntadeɛ mu ano Yes. ɛsosɔ te sɛ hɛmmɔ bosuo yes na ɛsosɔ gu Zion mepɔ so na ɛhɔ na saa bea hɔ no ɛna Awurade ahyɛ nhyira ɛna ɔsoro nyankopɔn ahyɛ nhyira ɛne nkwa ɛne nkwa ɛde kosi daadaa amen Amen. medɔfo ɔtie me wonim deɛ nti Awurade Yesu frɛ ɔma bɛyɛ gyidi ni mebisa ebi nti ase dabi n'adwene nyinaa kyerɛ ne sɛ aha wɔte no ɔbɔ mpaeɛ so onyame sa ne yade a wɔyɛ okay bare nya no nti ne asoma Awurade o dabi ti aseɛ sɛ ɛyɛ heaven nti ɛna wo fie ha Yes. ɛti sɛ ɔyɛ heaven ho adwuma a wo nua bi ntumi nto si ntodua ma nkasɛm de asɔre no ato hɔ dabi tie kasa na meka kyerɛ wo no Twɛn. ɛne baabi a mede wo nam ni o mebɛsɛ ɔte nyame asɛm ase Yes. Awurade nim deɛ nti a wɔyɛ wɔ diifoɔ Yes. ɛsɛ ɔyɛ so adwuma saa Sir. Awurade nim deɛ nti a wɔyɛ wɔ sɛmpakani Yes. ɛsɛ ɔte aseɛ na ayɛ ho adwuma Pa. Awurade nim deɛ nti a ɔyɛ ɔdwomtoni Yes. ɛsɛ ɔte aseɛ na ɔyɛ ho adwuma saa sɛ woanya nte aseɛ wɔ deɛ Awurade de ama wo a woanhwɛ a ɔkyena wobɛka sɛ bi kum ho bɔ ho mmɔden nanso nneɛma bia ne bia na ɛkɔ so bi nti na woatumi awie pɛyɛ Yesu de nte aseɛ gya n'asuafoɔ asuafoɔ no te kasa yi pɛ berɛ a Yesu kɔ no asuafoɔ no hunu sɛ Yesu de asɛdeɛ bi ama wɔn Yes. ɛno nti ɛyɛ sɛ ɔmtu so anammɔn Preachon. Bible sɛ ɔmo nyina nya nte aseɛ obi akɔtɔn agyapadeɛ a no wɔwɔ Yes. ɛde bɛyɛ kwasafodeɛ Yes. kwasafodeɛ no bɛyɛ no okay Acts chapter 4 verse 32 According to Acts 4 verse 32 yɛsɛ nkɔ asafo no mu onuadɔ wɔse asafo no mu onuadɔ na wɔn mu nipa bebree a wɔgye diiɛ no wɔse ɔmo nipa bebree a wɔgye di yɛ no na wɔn akoma no wɔn kra yɛ baako Bible sɛ ne ɔmo akoma ne ɔmo kra yɛ deɛn ɛyɛ Baako. na meme ne ɔmo yɛ no yɛakoma ne yɛkra te sɛn Nyɛ baako. yɛn bibu saw ɛte deɛ yɛyɛ sɛ Jesus Christ pia ɛte yɛbɛnya akɔnya kɔ ayɛ de hɔ bi ɛna Awurade sɛ menkae wo nɛ Yes. me nua ba wɔba ha ɛti wonim sɛ Yesu no ɔba wonim sɛ ɔbɛbu nipa tɛn ɔbɛtua nipa bɔne so ka Yes. wote aseɛ saa ɛna ada so te bɔne mu yi ɛnti wo nwa ne mɛgye wo kra nkwa Preachon. ɛna ada so te deɛ wotie Yes. deɛ ɛbɛ wiase so ɛne nya nte aseɛ sɛ ɛna ɔbɛpa wo mu akyi na ade wakwan abɛhyɛ Awurade nsa Yes. na de wɔwɔ tumi mmoro soɔ no ɔbɛyɛ ho nsɛnkyɛnne ka amen Amen. wɔso ɔmo nyinaa koma ɛne ɔmo adwene nyinaa yɛ baako na wɔn mu biara nka sɛ na ɔmo mu biara nka sɛ ne nneɛma yɛ ɔno nkoa ne deɛ agyapadeɛ a wanya no ɛyɛ ɔno nkoa ne dea Yes. na ne nyinaa yɛ wɔn nkwasafodeɛ yɛne nkɔfoɔ yɛne pɛ heaven koraa kɔ Pa. yɛkɔtena fie baako mu Yes. tinki ɛwɔ ha yi sɛ ɔpanyin Thomas adu bɛmpa na ne kaa no na wakɔtɔn na nyame adwuma a yɛyɛ yi na ɔde aba ɔde abɛgu adiifoɔ panyin asɛnkafoɔ panyin na ase That's right. ɛna bɛgyina apɔsto so no me deɛ mɛtumi nie monyina mfa mo nyame adwuma tie kasa na obi ayɛ bi obi ayɛ bi panyin sɛ obi ama ne nsam Bɔnsɛm kɛseɛ paa wɔ ha. Yes. ɔn sɛ panyin ka sɛ obi ama ne nsam ɛyɛ bi mu de nti ɔmu sɛ ɔntimi wɔ mu nsam ɔn sɛ bi mu timi wɔ mu nsam bade yɛbɛfie wakɔ Bible sɛ yɛbɛgya saa noma wɔn nyinaa wɔ asase wei so Yes. eti na no Solomon sɛ mabɛnya agyapadeɛ mabɛnya sika mabɛnya ahonyadeɛ yɛka wɔn a ɔyɛ adefoɔ a obi ankyɛn me so da koro pɛ mɛka me nsa gu me bo Nokorɛ. na mɛkɔ kwan bi a mɛkɔ a me nsa ama Nsa na hɔ anim sɛ deɛ ɔbɛdi ma deɛ bɛyɛ ɔbɛnyansafoɔ anaasɛ ɔbɛyɛ ɔbakwasia na mebrɛ yɛ no ɔbɛfɛ ɔbɛfɛ di di so so Yes. tie kasa ne yie Pa. sɛ wode wakoma mpo gye na wontumi nyɛ ɔyɛ a nhyira ka wo. Ka amen Amen. menka sɛ kɔtɔn sɛ meka papa deɛ menka sɛ nkɔtɔn ne ka but na koma wɔde ne kra to hɔ so wɔde bɛgye di adwuma yɛka
Nana Samuel Bracomo, a Jabimu, Pen Joseph, Oma Bru. Because first time I talk, I my Pen Joseph. Kirby. Me money do say Kirby. And I'll call Bernard. A deep Kuniahuna did the Yemua. We are deep for this and so that came. And it's the same cow for Sikabra Boyamia Juma. Say a Juma, ye more corporation. And any national activity be a piano. Who contribute to her? Who contribute to us for the more than national? Yes. Yakiko. What you do so? You expect people to do the same for you. I don't want to make a chow, Mr. Ramu. Mama, you know, I join your back. Amen. Mama, you know, I am Tiasia. Amen. Now, and Tiasia anymore. Yet to be put in that. Yes. Says sooner Apostle Ledger or some for being acting. Next Apostle Sign acting. Next Apostle Ledger and forging. And so penny for acting in our chair. Did you manage to me? Why are some of us found for baby? I'll pay. I'm from baby. I'll pay. But for baby, I'd rather pay. Amen. Now I amen. Amen. Is that preaching and any baby no more on home? But if one is there, I mean, they catch some in Canasana Menka. It did a match and Mecca. Amen. Amen. Say a mere bay, you pay the bank or swap. Papa, not what a woman, ye. But I never go out and say, Obi Yakura, not Obi Trinity. I do not need for Penny Cacase. I asked her what's here. Or what dinner for any bill. I said, what can I asked her, if a grateful. Did you man for more? Did you man for? Maybe I bread, maybe you'll be free, maybe a bit more tea, and maybe a bit more bread. Enough for. But one share your cassabinti. Now I can. Yes. What is a year? And if I and you are not going to yes. And I am a matter of fact. And get to set up on Pemu baby. I got the other 4 by Sun where day. A ton. I haven't get away out of 4 by Sun where day. A ton. I don't media dance and mechanical social media. Become a sort of for the boy. Say, we are sure will be any. Yes, that's open your TV. Now, Ebra, we are sure, will be a lawyer. Eba, I know. Won't mean that, yes, so. And we are sorting in a I wish it as well. So now, we will pay any paras and the uncle. What's the baby? And yes, Anna, in your compassion. Yes. And the Omun train. I did for him in our train and paying for no cannon. No, with me, man, and I sleep over the Bible to make a crab on pie. Now, we see about someone. Let me see from a reliable source. And you don't want to catch it. Omu jina omu naso to juma 30 minutes. Na won ko chile say. Won ko to fa opanyi Emmanuel yebo a. E chile say, panyi ensensu emu bucket. Na on for the 9 yenu nsinsu ni. Sa sima biasa. O wi a mo pan nsu nsu. O fa nsu nya ma me no juma. Oba so na nat. Wonderful. Amunum wow. Yes. Omu ye senche ni wie no. Ye na nka ya pon a, na ka ya soa no a, ye de na ekuro no. Yes. Afa ewi ase no. And sent you any tea. That's how we pano. What you must sorry. One woman go back now. But you didn't see us yet. I didn't know understanding. As soon as drink, as soon as drink, and what be out there drink the young son, yet to be a juma. Oh, we told for Casatino, and then I rather say, yes, or baby, I will not swear. Whatever break Christo to Massian, and rather walk at your bed. Whatever I didn't know what became. I said the party, I mean, as Massy. It is a baby, said the Juma. I didn't know what became. Said you were the message. That's a million a year. Many catch your papa. Amen. The same thing to you. Okay. Some Martin, I mean, as Massy. Amen. He said, we read meaning to some people's accent. Okay. Well, yes, said you're saying that. It is either here they are. And then the power of ground by myself. And then you did you. A different way. A different way. I saw for him. Yes. I said, back for him. Yes. I do to follow him. Yes. And that's how my black woman. Debbie. I don't know a corner. Debbie. But the Pengus of woman. Debbie. Penjon also tell a woman. Debbie. Also not a woman. Debbie. All my champion Aquana. Debbie. They're not paying for shooting to me to chum.
ne nipa te dwom ase Yes. deɛ na panyin Samuel kodua tumi to dwom na obi ntie no ohu na som no na so tua na som wɔte dwom a honhom ne to kyerɛ no bacho ɛkɔ ana Debbie. yɛni nti aseɛ Yes. yɛni nti aseɛ Understand. ɛsono wadwen Yes. ɛsono madwen enti yɛbrɛ sɛ yɛnya sɛ bɛyɛ baako a Awurade bɛdi nkonim Amen. na ɔbɔnsam tumi nyina yɛnim da Yes. sɛ bɔnsam adeɛ wɔ soro ne sɛ nipa nyinaa yɛ baako Yes. Nkabom. Osuro nkabom. bɔnsam soro nkabom Yes. osoro nkabom Nokore. na onim capitalizing on activity of the Almighty God Yes. ɛna ma wɔyɛ sɛ adwuma no bi Yeah. Genesis 11 According to Genesis 11 verse 1. Yɛkɔ bɛɛ Laban tenten. Na asase nyinaa sɔfoɔ yɛ ano korɔ kasa kɔ. Bible say na asase sofoɔ nyinaa na ɔma no yɛ baako Na ɔmo kasa bia. na ɔmo kasakasa baako Ɛna otu kwan fɛ pueyɛ. enti bi na ɔmo yɛ adwuma no ɔmo tu kwan fa pueyɛ Ɛna ohun asase tam bi wɔ si na ɔmo kɔ hunu asase kɛseɛ bi te sɛ deɛ nkɛ nyinaa bɛhunu asase kɛseɛ yɛ da ha yi Sa. tie kasa ne yɛ o Ɛna ɔtena hɔ. ɛna ɔmo nyinaa tena hɔ Ɛna ɔsese wɔn ho sɛ because yɛtena ha menka sɛ yɛde headquarters na ɛba ha dabi. ɛna mpanyinfoɔ asɛm Nɔkorɛ. ɛmɛwiridi nkasɛ mɛsi ɛmfa headquarters mmra ha Ɛhɛn. mepatɔ tie ne yie paa ma me because nsɛm bebree hɔ a memete nti meka no kra kyerɛ wo Corporate na headquarters. Yes. Sɛ gidi panyinfoɔ nyina kɔhyia no mo se ɔmo agye ato so mo de ha bɛyɛ headquarters a nyɛm na meka he Nokore. sɛ headquarters yɛ corporate so na because of our capacity strength yɛbɛyɛ big programs wɔ ha there is nothing wrong with that. Yes. We should accept this fact and move forward. Enti aseɛ. Yɛne nti aseɛ. Oh. Enti aseɛ. Na so kɔnfo bɔ ne kura. Ɔhwɛ wa ma kɔdu baabi na kɔnfo baba. Yɛyinim. Yɛnyinimu. Awurade nkae. Amen. Ɛda me kasa sɛ Onyankopɔn somafo. Yes. Meka wie ma wie. Preach on. Wo bɛn me a microphone kuta me no. Ɛda nyame ka me. Wo asɛm akɔbu sɛ otwe di Onyankopɔn. Yes. Wo busa me aminyi wa no da. Sir. Yo da bi aduro. So Onyankopɔn fa so sɛmpakani a. Ɛsɛ ɔka sɛ de Awurade ma. Ɛna adifo so da woroma. Wo ma san yɛ san wo me ho. Ɛna papa man kɛfrim bɔ so asan san manum brensa. Yes. Papa Thomas so de mpabɔ time akyi. Pa. Adifo panyi so bɔ makyi dɔm campaign. Yes. Dimi ka no kora kyerɛ wo. Mebɛsɛ me yɛ wo yɛ na yɛ makyɛ ne yɛ yɛ. Because gye dia sɔre wɔ sɛe a mɛyɛ mɔbɔ na so mɛyɛ mɔbɔ. Eti yɛ mmoa na yɛ nwere gye no na gye ne ntompɔn. Obi yi ne sika de abɔgyi ko ba na yɛ ne ya. Obi yi ne sika de abɔgyi na yɛ ne ya. Awurade nsakyera yɛ. Amen. Efiri na nwene wasafo nko aho. Gyirigiri na nsuo etire nya ɛfɔm so nya dɛ. Dabio. Amen. Saka me chia busua bi a me firi mu. Yes. Efie bi a me firi mu. Kasa. Na me gina ha me papa anko gidi da. Yeah. Me maame na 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 ewu ne tu mu na maame so ko obi na me baabi. Yes. Enka me ne hwan. Ka won se. Sɛ nye wo soro kasa na onyame kasa ya. Yeah. Ɛna Onyankopɔn na me tumi so fa bi fo mu kasa me ma gye na secretary of the church enka me ne hwan. Ka won yo. E be so ɔte ahyɛ sɛ. Sɛ ho konkuru na nye wo mu adwuma. Yes. Na wo ma ho ho kwam na nye wo mu adwuma. Wo bɛ bra tuo.
And you will be no one you won't hear. No one who for no qua. No, I am a mobile. Let me say, oh, yeah, bre a pre at Tiato, Abra, Onyam Quatie. If you won't conclude to me, oh, I made a mayan, and then that's what Kenya. Yes. I don't know why. And it's what Yasua, when I'm not so shall come. Shall come and say you one acre. Yes. And can say the white. Yes. Some no share the Caribbean. Okay. Wincharo. As some of baby as a son, Papa. see a young tea, I see a better too. Because one young tea has never got more cognizance for heaven. When you Peter Baco chicken. Yes. When the poor Baco chicken. Yes. Peter Bacas a cab, we are no man over us, Obama. Correct. If you are way just every 12 years, over us all 1 year reality. The other man could be that. Yes. Or the man won't be. Okronfo won kobi. Yes. Ntiwagini won kobi. Yes. Mansotwini won kobi. Yes. Obi a wo ya ata won kobi. Yes. And the minimum ntia se wo have na yeba konti. Be ma kura no wato include bleaching skin. Onintia se. Onintia se. Yes. Onim de ntia obenya wasum kunkun emu awura. Na Yesu ni moja atwa wo. Yes. Na wo bleach skin. And obi tumi pagya ne nan say wo hwe ne nan say otumi so wo bleach ankasa. Yes. Awurade fa bɔ ne nkyɛw. Amen. Ukoduru Yesu no bisa sɛ me bɔ tuntum na ɛda na ayɛ kokoo ya bɛka sɛ. Awurade nsa kyerɛ. Amen. Bible sɛ mama mo sɛ de anya honam ne die ho. Yes. Mama ne nya honhom die. Yes. Akoma mo ne pa. Wahinta. That's right. Ɛde nti aseɛ. Understand. Yɛnti Kristo ase. Pa. Sister baabi a wadu onim sɛ de wo yɛ koi wo bewu. Ɛso odwa no bɛto Kristo na Kristo di ne mogya akye no. No yɛ die no. Wɔda so te bɔne ni. Yes. Wɔda so te bɔne ni mo. Medɔfo ɛpa wo kyɛw na mesrɛ wo. Ɛne fa Yesu. Yes. Amen. Kristo akyi. Amen. Na woyɛ den wopɛw wompɛw atɛmu da no deɛ mpaatɔ bɛɛ dɛn ɛbɛba sɛ adeɛ bia woahyɛseɛ biara Awurade. awie berɛ mu ne ɛwɔ Pa. tiɛ ne baabɔ no ka medɔfo kan baabɔ no Genesis 11 verse 3. ɔsɛ And was say wɔn ho sɛ ɔka kyerɛ ɔmo ho sɛ wie moma yɛnyɔ ntaya ɔmo yɛnyɛ ntaya na yɛnto na yɛnto ntaya ne yɛ wɔ aboɔ na ɔmo de ntaya ne yɛ aboɔ na ama ne yɛ wɔ dɔteɛ ɛyɛ te sɛ deɛ ɛyɛ ne ha yɛ o ɛna wɔka yɛ sɛ wobusa kyɛ amadwɔn a yes sika agu fam wɔ ha more than 6 billion yee ne due kora ɛna fam nokorɛ sika sɛ ɔpanyin ne mpanyimfoɔ ato agu ha ɛnyɛ ade ketewa but wo deɛ ma nkɔfoɔ mɛgyina ha nka sɛ wan me papa akora wobɛnyina kyɛ awurade bɛma woanyina kyɛ Amen. na wobɛtena se mfie bebree Amen. na ɔmo ahoɔden a moatumi ayɛ gyedi adwuma no Amen. awurade nhyira wo Amen. medɔfo tie ne yo adwuma yi wei ɛyɛ onyankopɔn adwuma Pa. ɔmo nto What the maja be at all, yes, the maja be at all, ɔgya bi atɔ yi no ɔwura Yesu de mogya bi atɔ yɛn Amen. Ti menanom magyanom mepa mo kyɛw amen ɔma yɛnti asɛm yi amen yɛmfa mmɔbra amen ɛberɛ du sɛ yɛma gyidi no yɛye gyidi no pagya Yes. ɛbia megyina meka wo mɛsɛ mekyɛke firi sɛ wiasae
Yes. Ade beduru yen ha. Ene wo mu ateteko. Yes. Sie nyina ye baako. Ah. No church in this country. And baburu yeso in terms of attendance. Amen. No church. Not even Catholic. When I'm catching them. No church. But only here. Now I'm going to do penny sign. I saw them. Let me say, Papa. No, I saw them. I was CD. So I said, "I can't come. I can't see penny jai." You do have fun. You be back as over today. What are you about? Tambua. BBNC and your distance, but because of position, obviously my quarter, my sorry, Mr. Pangman be able, and you do Brebino, on the Pompire Tiam, I'm a Mountem. I'm a Pompire Tiam, I'm a Mountamo, Na new batch. yes. And you take on your way, Miss Noah, the Empire War, Abaco. Radin Kaye. Amen. Also, you go on Kaye. Amen. We didn't have been a dinner secretary and Kubidi. Ah. Obinya di for penyin and Kobeye. Look at it. Obinya into for penyin and Kobeye. Look at it. Obinya apostle market position and Kobeye. Yes. And they didn't oversee a denka bobo. Hey. The Bible says when I'm called to home now, whom Tia Honam. Yes. And one man wins here. Yes. Home woman power more. That's right. But they are making us. Amen. I said, when I'm bound with the Pontias here. Amen. Then she ran the game to listen to the Debut. now, yes, was semi by the day. Yes. If it's a sentence, I didn't see any of money to watch it. Aba woman, you mean to my uncle. Amen. You just will be Tennessee made of the church. A kayan you know. Yes. And that's open you go on. Papa. Woman, you know. Amen. Now you know. Amen. Now you're better than you know. Amen. I didn't hear you. Amen. It's a woman. Yes. Papa. I saw the band number qua. Who could 2 million and change. Omukuro mukanekeke. Yes. Omukuro mukanekeke. Amen. Yado yare for ba bompire na ne ho ato. Yes. Obi a oyade mum na ya bompire. Na sa nipa no ni mum na firi ne sokɔ. Wonderful God. Yesu na edire chine sese agi ne dia. Yes. Ya bɛyɛ nsɛnkyerɛnne akɛse a. Amen. Kyɛn ɔno no dia wɔ yɛ. Amen. Ah. Yes. Yes. But don't forget the Bible they see what baby. Genesis 11 verse 3. Young boy. Was a say one who said, and to almost catch on who said, Mama Yanyon, Mama Taya, Nayanto, and Tayani Yawa, and Tayani Yawana, now money our daughter, now I'm not sure on Dotty, and our can't be say, no more can be said, Mama Yanchichuru, Mama Yanchichuru, Nayan to a bantenting, Nayan to a bantenting, and a different bedroom, and a typical do so, young, the air by Yanchichuru, Nayan to a bantenting, I'm a tiffin cocasso, the boom Yachichikura, the Baba Boy, Amen. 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 So sika bemwa. Yes. Awurade beshira. Amen. So wote wanim na woma. Yes. Awurade no bedi ne yie. Amen. So wofra koma pem. Ya wiye wa hakura no, wo so ahode na beboa. De ote osuru mu nkuma onka me bosuo. E ma se ne fo na odoyen. Yesu na wo se de ho animonyam tonsuo de bu yaso. Amen. Obeto nhire nsuo gu abrabo so. Amen. Na 2026. Yes. Amen. Enkosi se 2027 wo bewura mu no. Amen. Awurade ba yo bibi foforo. Amen. De o pepa ne benya pa. Amen. De o pa kwantu no kwan be bie. Amen. De yare ada ne so Awurade ba sane ade. Amen. Ebi so wa twem papa de ma Kristo adwuma. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus ya say pra so ase. Aso dance of penisi ase kwentimi si. Your name. Ouna man. Oh yeah. Your name. Ulimani daya na ufia. Your name.
Praise the Lord. Hallelujah. Bible for me. Genesis 11 verse 5. And already through the church. Yes, the Bible say already through the church. If you send a junior near a banco, Bonsema Junior. Amen. Mimia Fasment Brano Faba. Fasabo Brano Faba. Yes. Sensu Brano Saba. Yes. Fania Brano Faba. Yes. Fasabo Brano Faba. A finish man. A coso. San is a Juma. Yes. Amen. Jenny. Now, Bribisi to Yakopina Suyadi. And then upon some swafa. Yea. And I know the Juma. Papa, but a bit too free money. Amen. And a bit too free money. Amen. Yes, you get on it to me, one to free. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Now one can say Casawu. Papa. And he said, you did man say yes, it's a cow. Yes. You may project about now. Yea. I know different people, but was it a baby, you don't know the whole. That's what you mean. I'm on 9. And you make a panoa. And a panoa. Ha! Wouldn't be a Obia Yamu, you want to pam. Yes. Send the parotian who pony and you matter. And it didn't mean two for Casachero. Casa. But still near Radin a year. Amen. Radin anti ye. Amen. I can't be a general to her. He says, I ain't yet some padico my young cough for what from a while. Yeah. Human being. Amen. Sana said, what did you money? Amen. He said, well, you me more than for Jesus. Oh, when you know that jump back, yes. Oh, when you know that Tiasia back, Papa, no, the other.
Fakosi won the akosi won. Yes. And fan kono ate ase. Fan Na omusi dan. No correct. So they were progressing. Yesu din mu. And then see na very efficient. Amen. Efficacy was working. Preach on. Na bi bia yetuma. Kasa. Bibia nam na kwan so. Preach on. Say na sa wo bi bowura wo mu. Amen. Ba fa ntia se wo mu mawura wo mu. Amen. Ntia se wo mu ni pati ase tumi ku ne ho ya bone ye enmawura wo mu. Amen. Ntia se wo mu ni pati ku ne ho di ni sika bo Yakobɔ djuma enmawura wo mu. Amen. Ntia se wo mu ti pa fi ni pam ka ne bone ja ba ye enmawura wo mu. Amen. Ntia se wo mu emo ni pati ye djuma obi to di sintu dua bi akropo enka no enmawura wo mu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mutitimo na mubetim. Mutitimo na Amobetim. Mutitimo Again. Namobetim. Untintim na mubetim. Namobetim. Muntintimo. Namobetim. Izafa Nidazore. Izafa Nidazore. Izafa Nidazore. Amen. Amen. Me ya na me do wasi. Ene me ni adwuntofo na ya adwuma no. E ma mo ha wo mo so honhom aba. Said ya me so honhom aba yi a. Me nya mfansi yi. Yeah. Amen. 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 Sa na Bible no aka. Yes. Ya keke sisi ni sa na ya mu a. Ni ya kwa. Me papa di sika babo mtimi mfansi yi. Ya kwa Bible no sisa na keke.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Yes. Jesus. Amen. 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 Yes. Amen. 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 Powerful. Yes. Wonderful God. Amen. Destiny changer. Yes. So on nanti Yes. when Yesu nanti ya. Aye. What do you watching, Papa? Yes. Preach on. Yes. Okay. Maybe sir. Yes, no. I am not doing it. It would have been a children. Would have been a children who be among some that don't put you. Would have been a children to become missing and cannibal proof. Would have been a children was a sort of campaign and I'm called Papa or Cassidy. Was what done what in to be the view. Yes. And I can even eat. Oh. Also for the say. Was Africa Krana one cry? Would you almost say? When it just say to see you, but then you will need to solve a dream of one woman's sort of connecting. But I will you one man sort of connecting one was serious move better. Running can be vinci. Amen. Running can be vinci. Amen. Maybe I make Casako. Casa. They were the animals. Yes. Maybe my mom to make a say. So rather woman a Casa. Yes. Would see the Rabishra. Amen. Say a radia some make a chill. Yes. Yet your Bible name. Amen. And so, me say, and I'm paying for us. Yes. Me and me as well for command. Yes. Rather some casting. Yes. Amen. Mummy and unity didn't know. Amen. And see the Japadi. Amen. Me and unity didn't know. Amen. And see the fee. Amen. Unity didn't know. Amen. And see the Bushia. Amen. And unity didn't know. Yes. If you say a Bushia, that could be better on Wako. Amen. You have got to better many young phoebe. Jesus. Who saw them this show and you want to say. Talent to be good. Yeah. What did be a show and sound? Preach on. Every day, you need to be a man. Casa. Every day at 9. Yes. Preach on. I see the Messifa. Maybe sir. The radiation I want. Which mean the bonnet Juma. When you say, I see the ordinary woman or rather don't know. No prayer. Do flag come back for dinner, rather chin pen. I did rather see a fan son of her. So no one can me or soon fence in my and it's about unit one ever for you. Yes. And so you're to say. And if you come, not Tias. Yes. Mantias, young woman and Papa, Jesus Christ, body man, and chief before I saw you so. Amen. And you more chuma. Amen. And remember when you be a yasam. No prayer. So you be a DNA, we are Chris 25 bonnet channel. Amen.
So why are they telling you? No one said I am approach the person in a good manner, reconcile with the person, not peace and prevail. Yes. And what time you spend time, or my shame to be the machine. About I mean, you know, papa. It is a difficult never and going to my coming moon free this way. I'm for coming before. Want to be on your family. Hope as soon as you must say, when you see most of my Yes. why do you want to Yantiasia? Yes. When you're ready, and then an auntie. Yes. I won't go into the room. No to be near Radia said there's no pet. Yes. Some of the which may be a football to the Juma. See, I am help. Yan Cobra so, a Jibia Juma. Who way? Now you know, near Shakas, I can say, oh, yeah. See, I just come with Ian. Say, I do not quit. Say, did you good now? Will be going to bear 1 year. Say, did you will be going to bear 1 year. That's send the Panasukan on San and was it such it out. Amen. That's what I would say. Abakwa some maybe a making kind. Yes, It was a woman kind. yes. Etidubako and Chemunu. Young content. And they're ready to be a Kuruno. To train up when you go free baby. And your Bantenti and the And Pamet. your man tends any petrol. And they're rather kind, yes. Say, rather can't say. Share. Share. Omo your mind be a Your woman. man back. Omuna Casacasa. Omina Casacasaba. And I the Omo Fidas here. They did almost last year. Nafi. Nothing. Bibi and Timmy one also. Be bien to me, so I'm a quite. Yes, I ain't. Yayabakwa. Be bien to me, see a quite. Amen. Amen. Yayabakwa. Be bien to me, see a quite. No question. Oh, Bomi. Yes, bon chef. So be was a for Bimu. Now you're two. And now I call you in the pain. Penny, the money to America. Santos Animal. So, all Baba Gia Suba. Yamana Kobe Pia. You two. And we'll be on my own. Say, I channel. Over Hanovesia. Did in the back. Who two no channel? Yeah. Also, you know, so two. Now, I met two majo. Home way to free him. Amen. Amen. Me who from about 2 cents to the Mubeshim. Yes. Bible saying, Yansan Conadi. And And when my people in Senka and Yansan. Senka. 2 cents to Amen. Somebody said, what? Yes. They are rather swimming canoe. That kind of credit. No question. Oh, my young man, I did not pay. Amen. Say, Penny, Pagan, Puma de Bessia, Lady for Penny, Bonkum, Michael, to me, Ben and Juma. So we can pass a simple issue. Let's just say, Juma, you know, I don't forget about the Wonderful. If friendly anybody, Yes. I'm here who to me. Yes. Home and Colabiana. It's because of misunderstanding, confusion. Yes. Amen. Sanko anyway. Rear. Yes. Mama yen sanko. That's what I mean. Haba. Ko. Na yen koye won kasa basa. Na yen koye on kasa basa. Na wo mu bi ante ne yon ko kasa bi. Yon ko kasa. Ento nya go pon create some misunderstanding. Yes. O create no, e the confusion beto wo ntem. Yes. See they see ye. Na efiri ho no. Na efiri ho no. And the rade bo won hwete asase nyina ni. Odi fo je ko fa bo bra, no ko fa shabo. Ye. Ne na nya ntokwa. No kwa. On te kasa no. Ye besia o, ewo enobuam. Na Okojo ono so. ma o ma ni nyina te se nya no kore. Ye kojo so. Ye sia wo hwehwe. Yes. Oh, confusion. Yes. Hey, when you make how one thing has some, so I see what people are down them. Yes. I'm going to ama. Oh. But if you are a chain war, will be a mass, will be in the baby other. Yes. Rather for one name, say, Amen. let you didn't know what say. Oh, my new home. Amen. I didn't want you see. Amen. Home. Amen. No, what did him? Yes. Yes, what's about coming to you? What's a baby? A bad one, not some shame with the Name the next time, yes, you may see our hen Kurempo near a bad one, not Basan. Oh. Amen. I rather die. Amen. And see, when you go for the confusion, Papa I'm going to mind you be a bi ante ne yon ko kasa. and I was saying, say, baby, a confusion one. Be bien to me, Enye ye. and it's an idea, the idea of a woman sapani, Ye. and or the woman coom, Ye. nor the one to foom, or the was and back of foom, Ye. and the oceans mukra their war. Ye. Finance credit bobo, rather for one in chain. Amen. And I won't whom we celebrate 1, 2, 3. Amen. But the baby who said, Yatikasanas. Tiasembia, 1 John chapter 5, verse 20. Remember 2 quotations, let me see. 1 John 5:20.
1 John 5 verse 20. verse 20. Yes. Na yenum say Asama walking was he nim. I say we nim. Obi anim. Ya make kan obi abɔ ne nsɛm wɔ nim. Nanso ofiri akwa. Let it done. Was he nim sɛ onyankopɔn ba naba. Onyankopɔn ba Jesus Christ waba. Na wabama ya adwena ye bi hu. Na Yesu Kristo abɛma yɛn adwen. A ye de hu no He has given us understanding to know the righteous one. Mama yɛn ti ase a. Yes. Ɛde hu no kwafo. What tell Kristo so many years. Afei obi bɛtɛ sɛ Yesu no ni. Ɛna obi kɔ obi da aka kyɛn sɛ. Ɛna ɛdi fo panyi ka sɛ bi na mi yɛ ma hyɛ. Obi etime preaching no a yiri ni aka kyɛn na sɛ Yesu kwa ne ɔno ne Onyankopɔn ba. Obi tia ye gidi ni gidi sɔfo a onim sɛ na me de wɔn kuku tumi ɛna pie gidi adwuma ɛnyɛ nipa dwen. At the same time, assembly yɛn mpanyinfo kan nyinaa was biblically proved to us. Ɛnso so ɔbɔ so wɔ Yesu ni. Wodi nipa bi mu. Ɛna mi gyina ka kyerɛ wo. Mo a mo hyɛ mu a mo yɛ saa mo nhwɛ ne yie. Minimu na me ka kyerɛ wo. Yɔ minim sɛ mpanyinfo no ka saa wo mfa no gyenya mi asɛm na me ka sɛ na me ahoho aka wo. Awurade bɛbu so atɛn sɛ deɛ teɛ. Okay. Ɛni sɛ ɔhunu biribi kora wɔ twerɛ ne mu a, you go to the leadership. You talk to them. When they agree with you, and you to Kurumua, that way you said you want to say, not at the confusion. And Tiako saw 9, will be called 11. Huh? As a man, you can. And the Tidia saw the way, you saw them, Casam Pabo will be one empire. But a bit more, yeah. What are you doing about it? The regional pastors are there, the district pastors are there. They know them. Face them out. And let discipline work. Because you have raised the standard of indiscipline in the church. Yes. To a level I'm more sorry. Yes. I see a quick anymore. Party. Bible says also me adwene say de ye di hu onkwafo Na ya wo onkwafo no mu. na ye wo onkwafo m say Kristofo yi Ne ba Yesu Kristo ne ba Yesu Kristo yi oyi ne no kware Nyankopɔn. we ne no kwade Nyankopɔn 1 John 5:20b. Ono ne dan kwa. bonsam kese ma Jesus Bonsam kɛseɛ paa wɔ ha. wono ne dan kwa no Yes. Philippians chapter 1 verse 9 Enwoma ode kɔma Filipifo. aha Eti baako. ejemu nkro Enchemu nkron. ani du Paul na de sere. Paul na this Paul say we na me pa mo chona me nsrem mo carpet we e pa mo cho o ma te say carpet we bundle no I 5,000 the oti aso we me gina ha nyina mo chichire me pa no kura man kan na nye no kura nie me pa mo cho ade we nko ade mpanyifo me srem mo ehio pa then to we there me srem mo regional pastors me pa mo cho yes ba ko 5,000 regional pastors mo ye 9 obi amaye 5 me pa mo cho me srem mo me pa mo cho 5 bundles me pa mo cho ye mmra ba bi fufuro na ye nko ba bi fufuro no na nya de emu ohie because me gina so me ho kire me mangasa me ho kire me na me boa me ho kire me ti no kura de maka me ba to individuals bi am ha bia me ye ambassador to that you na ye koto no me pa cho obi obetuma to ba ko ma ye bia me pa cho ye ko bra be hu matwero di na ma panyifo Amen. empire bia se panyifo ba ma mre ba so panyin panyifo no ma ba ho Amen. na monyu ne yeso asenkafo no ho bi na we yabre anyu fo ko na bobo Yeah. adi fo so jana MC fo so sa ahead into we me ya ma dwana be gina ha me je me ho anyi Ye. me je me ho a me senya dai Enye. enti ma ko no mo ma ye ten ma ko no wai mo ma ye ten mo ma ye we no nko a ye pede heating kan no ye se no nko ba ko ye 5,000 mo ma ye ten ma ko me twa de ama mo eno ano no say ya amfot ayi amfamu aduma na nye yi said takeshi basa tababu no munte According to Philippians 1:9. ya se ko say Paul na de sere. Paul adesire nie Na me boye ho mpa ye se. and Paul say me koto ha na me pa mo chaw a free of panyi and then panyi asafo ma
Amen. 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 Mesrɛ wɔ soro Nyankopɔn sɛ, Modɔ nkɔ so mmoro so. ɛnkɔ so mmoro so. Ɛwɔ nimdeɛ. Ɛwɔ nimdeɛ. Ɛne nteaseɛ nyinaa mu. Ɛne o. nteaseɛ nyinaa mu. Na mosɔ nneɛma a ɛyɛ koraa na Na hwɛ. sɛ yɛnya nimdeɛ, ne yɛnya nteaseɛ a, Moasɔ nneɛma a ɛyɛ no. yɛbɛsɔ nneɛma a ɛyɛ. Na hwɛ. Yɛbɛsɔ nneɛma a ɛyɛ na hwɛ. Yes. Na moayɛ korɔ We kyɛn. always testify the good things. Amen. The Lord. Ade bɔne ma yɛ so, Ɛhɛn. ɔhaw ma yɛ so, Yes. abaneɛ ma yɛ so, Yes. akwanhyia ma yɛ so, Yes. sɔhwɛ ma yɛ so, Amen. ahomawuo ma yɛ so, Amen. yaredɔm ma yɛ so. Amen. Awurade bɛhyɛ ne ho animuonyam. Amen. Yɛyɛ papa nkoa, ɛna bɛbɛ yɛ Ɛna kwan. hwɛ. Amen. Bɔɔde mpaaba a wɔbɔ ma yɛ. Amen. Bonsam. Na moayɛ korɔ kyɛn. Wobɛyɛ korɔgyen. Amen. Ɛne nipadua a Ɛne nipadua a, sintidua sintidua, ɛne wɔn mu. ɛne mu. Ɛde Yes. kɔsi Kristo da no. Amen. Amen. Sɛ sintidua ma ɔmo di a, Nkɔ bi. yɛbɛyɛ korɔgyen. Yes. Yes. Enti nti asɛm no yɛ mu ne yɛnyɛ korɔgyen. Amen. Ephesians chapter 4 verse 8. F1. According to Ephesians Ephesians 4, 4:1. verse number 1. Bible says, Ɔse- Ephesians chapter 4 verse 1. Ephesians 4, verse number 1. Anyone of them van James here, we are not. Ɔse asafo ne nkwa ɛne ne baako yɛ. What's it there, Asafo ne nkwa ɛne ne baako yɛ. about one Gasami? Dabi. Mimi, I bought him, you know, Dabi. and your apostle Thomas Edubempa, Dabi. and your top penny, Dabi. and your D for penny, Dabi. and your singer for penny, Dabi. and your regional apostles. Dabi. Then was saying for, Ɔse asafo ne nkwa ɛne ne baako yɛ o. and it's here, Enti afei me and I feel me. Awurade de duani. Me and me, ready to do any some Pacanian paying for the timidity, and yes, we're moving. Then you may pen America, some day, rather home in Casa, Metumu fo sɛ and I may come and show. monante sɛ deɛ fata frɛ ɔde afrɛ mo. And then rather say, mean to penny for, mean to my general for, mean to us of many enough. I won't want you to be after. Oh, my mom, what didn't Nanti say of Fra over Jesus Christ are fraying. Yes. Kwai ɛwɔ ho brase adwene. Now, Yena, I'm Brasia Jane. And that will be who said, Penny way with the Penija. As I go who said, or best, I saw sorry. Or Baba, no, you're near to free. As a woman is a penny neighbor. Hey, Mamma, by your side at you. Who would try to be good? Who would try to say bad? Who would try to be good? Yes. Mr. Ramo, Bobania to any more at the same one. I can't win that. Wouldn't be out jeeping. And also wouldn't be out to jeeping. And whom is our papa? And the fleet didn't dash on. So Penny Market, Penny Thomas, Penny Market, Martina Cunha, transmission. Because when you say one a chain, one. A bad thing, Mrs. One or so, but I make us a sorry. So there are 7 I say. Yes, is it Kumaneva? Kumaneva. You can't pay for it. Yes, I didn't show you one can. Rather Kaye. Amen. Was in Yakupon Kaye. Amen. Maybe tell what these here as a madam go. Now, no, Minia so for you now pass somewhere say you preach. But you be there, say, you are not any soon. Tell them to be able to meet. It means sasa beauty. Now you to feel what you want. No, because I was empty baby in the cohabiana. Timothy, what do you need to me penny power of that one, mammy. But me, dear, you'll be a great member because I'm a bishop. That one is a bishop. We are some packing. Sanka, would you take the old one as a captain of the Oswa? Yes. Yes. And I rather by June who be account. No question. Amen. Now, do not try the answer with Jania. Them all being. No question. Obinya with for na ye, who to the for zone pay. Yes. But if I had a better man come there. But then I'm from my own. Yes. Some packing. You know who? Not the rather than my yet. Yes. When you make this year, baby, some baby music. Yes. They are not millionaires, or they are billionaires Yes. in the church. I don't know because Mr. Penny. Let's start to recognize those people in the church. And I'm in this car. Yeah, but we don't give them proper place to sit. And see, I'm not a piano. We'll be in the sick of 500 million. And to open up recognizing woman the necessary attention. There was spiritual thing I hear. And the piano who means say, or about you, man, fine. And we need to recognize those people. Then almost the baby papa tana. Oba no are proud of that. Or the sick boy. No, go to Pentecost and check.
Omo mun samu bi no. Omo ba bi ba kwa bi omo yedai. Omo ti. E adwuma ni bi yawo. E gidi ejo papa. Na no na mo twere so na meka. Meka na me de sisu ne. Omo ni mada woroma. Wasam manim. To anya asam manim de na meka bi e se ofa. Pa. Gidi adwuma no. Me pa mo chew. Adi fo mpanyimfo. Papa, mo den. Na mo sponsor wo mo fully. Am adwuma. Yes. Na asore no and taking absolute control of their affairs. Yes. Na yempe asempakafo no bi nka wo. Yempe anyuntufo no bi nka wo. Na omo nante gibe ni. Na anya de kese ma ye. Anya se bedu baabi no. Honhom no mo se de mo huni. Ebi se de ono no be bompa ya sere se ensuo nto. Oba kura no de odi beto aduane ana odi gane ma ofie ba onya. Enti obompa o dwene se Oh, bonsem kese power ha. Yes. Mo. Mo de mo fa wen kwa wa maza do mame. Meye. Yo woni padu wo asema me kan ye. Wo see wo create found. E de amasafo ya. Awurade tirimu o meye. Yes. Ko Bible say de o mo di fo so nyun kuro no mo di fo di mo second di fo akatua. Yes. Amen. Ka bo hunu say di fo ni basafo bi mu a abayifo nyina bedwane. Pa. Abayifo nyina bedwane. Yes. Na ka abayifo nyina so. Yes. Na ka de hinta be yi ne ho ati. Yesu dim. Na nyotofo bo om tidom. Yesu Na se dim. bakafo tra asem nim. Kasa. Nka be hu. Amen. Na je tum nyane sa. We ko fa ba sia. Enti ase be na be ye adwuma na ho akora na eyi no de na ya sa adwuma. Na nti wa ho brase adwene. Ani wodo nyina mu. Ani wojuo nyina mu. Abojutere mu. Abujukyere mu. Mun kurokura mo ho wodom. Wase momma ye nkurukura ye ho wo odom. Na momaden. Na mo ye den. Ye mo Momaden. ye momoden. Emfa asumdie wo ma enkura honhom baako yi. Momma ye mfa sumdua ho ma nkura honhom baakum. Yes. Na nipadua baako o. Na eye ni pedua baako. Ani honhom baako nso. Ani honhom baako nso so. Se de wafra mu frɛ ani da. Sabe wa fra ye firi den. Ni da so baako. Ani da so baakum. Yes. Na ɛyɛ awurade baako nso. Na eye awurade baako. Ani gidie baako. Ani kidie baako. Asubo baako. Esubo baako. Ye nyina nyankopɔn ani egya baako a odi ye nyina so. Ko ni ye baako odi ye nyina ye so. A ɔfa ye nyina mu. Na ofa ye nyina. Na ɔte ye nyina mu. Na ɔte ye nyina ye. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Enti efiri ne. Medofo. Na me fo nsia for part 1. Na me ya adom na next year me akonya. Yes. Aye. Okay. Wo de ba bia me do si ye no. Me ka se me wi ana me boa. Wi de me nwie. Okre. Nanso said the Bible kan ye. Aye. As I say, ye ma honhom ni bia kwan mo ye na twuma. Yes. Ne kwan so ne kwan so. Yes. Na me di wusi me serew. Ene ye bi pa sa wo tia bi ase. Kwasem. Fira kuma mu pa ne nyante ase ye wusi ka bo nya bi adwuma. Yes. Ma Kristo honhom no hyaw. Yes. Ne nkasa nkyerɛw. Amen. Me dofo, se na woni ntia se Kristo be ba Kristo be ba. Amen. Me dofo oba ofie mu a wotia. Dan wo kwan tia be di Kristo achi. Yes. Bra ba ji asubo na asɔre we asɔre papa. Amen. Asɔre we go to so a ebesi wi. Amen. Onyame be hye ne ho nyama matene ne awie pa ya ma. Amen. Na obema nkoso ene nyama dead. Yes. Enkoso ntena se wo wi ase bone mu biew. Debita. Te wo ho Amen. na ye kronkron. Amen. Biako ye mu no. Yes. Se Awurade ma ye nyanhyira. No kwasem. Na ebesi ye. Amen. Awurade ma biako ye ho emra ye mu. Adom ne nti. Amen. Amen.